Safwa. Would you say I say wonder? Oh, yes. Safwa. Yet, say, and make a crane. Sense him be a sissy. Any persona, a form nipa. Nasebi, a sembi anywhere, a baswa, sebi, Sikani dicha, a Yanuani edica. Say, Nimini, and you may call so. And Namso can't seem be tiawan. Miniano, Nakuma no is so. Yes, I dare no fear say. Me do dear Unyan Munkwana. And Numuna, me ye bro so I mammy new binya. Tawantawaka. Was will be from Kuma, be Funya. Yes, Yenina, my form, Fachem, na, two country actually, on that woman. You know, I need an antecedent. Where the woman help, maybe be a name, Majamanaka. Majamanaka, send the pan of a formula. Until the man help, Majamanaka. Hey, so kind. Me to be a new. Yadasi pa. Safwa. Yadasi wati? Oh. Nanamu shrow. Nanamu shrow so way. Hey. Really, Mamma man ham way. It is a man how could I? Maybe be a film. François. What does say? I didn't do it. I say, what do you hear? You're going to be a man. You can make off my dinner. Ah, what could come up for a dinner never know? What were doing? Not me away. That's all don't pay dinner. To one would be under the one would be anymore. But your David. Saturday. What's the to one pair dinner? One sanka or ninka. It's me quite a meeting me a father, no matter no remedy. What's away? The road to cut it out, Mrs. Satugu, Miss Yuguqua. But don't pack and pan home at that. It's even the same morning say, I say, Bia, or down for you, and I saw near you, and I may show mom been a me proper. Salam home. Sansa Benkatachi, oh free fiano pa, matia. What a name you cockto. It's more 7 days. What the media said, no sooner medi. No sooner medi. It dropped in out to Squano ya or Yanako Bodine. And so home. And two person talk and pa, maybe better. I don't know. So Tom Palm, Baba down. But that's the only mitifia how we are come back. No come, you know. What was I Tom Palm better? Beside home, Sadanamatia. One on my sir. Mate, who and on my sir. That's so Mate. Who did see Nameka? Mate, me, I'm in Quafum. And go for me, I'm a median, and Raman. And Sashi, that's a full command to us. Only a me name the way. Yeah, Mate. Nancy, me name the way of ya, the Chroma show. Oh, that's a no. Eh? Danswa, huh? Danswa, huh? Adia Wuyano. Adia Wuyan when ye. Men Paso be a flab on Tabba catcher, say, me tete. A beast that's as a man for some quab. Yo, no, you better show fear. Me no, you better fear her. Me, what it? Second way. No, come on. Second way. Me who's going to be a happy I was casting. Hey. I'm sure. Hey, dear sir, I'm welcome. Massa faithful. Huh?
me ho asadan Wa fefro na me ke me pese me kire sese manyem sese usanyim bio me sanyem bi me na obisa me ye me a e ka bibia chewa wunti wa wo ye be man ka wo so otimi hye wo ho so na me so twentwen me ho me na ase kakra wo niam bi ho na nka niam timi kwa animu kakra wo gina me kon so saa chenchan ne mbeda masanyem tiwa wanyima se dada na be obeyi amwako wo bo papa se okume to twena na tiwa enye yi na beyi na me ye be de ne yawo wo pese wo sai mabrabo keke anade na wo pese wo kire amwako na wo de minim kura no na nua torenche ma to wa wo mamiensa mu apetra firi wonsa woni bi na nanano madaroma omo na meso se ba be hye wani mu nya mama wa be nya mma abene na wani ma mesan koyi ntum wo ye nipa be intimacy tiwa unim se me yire wo ho me yire nso wo yi sebe wontwa wo obetimi awo bitam se di enti no wonwo ye me tutu niema me ye nhihye se de be ya dachi me mu be yedu na bibie kura me na metimi atutu niema na se wo ba no me yire kro be wo a watimi awo na sisi a me de awo a me dai na se wa adwe no no wo bo pa na me de wo sai me na nananom ya adom na so moto nsam de a na wa hu yire na wo yire de wanyama ma wo se me yire no intimi nsa no hono ma mewo ene ne be wo ansa na se akire nhihye bi wo ho a me ne woye na wo sa na wo tie tiwa misro bo modra na yinyim yi guwi a ni ato ye boase ni aye nhihye ni umienu ibi hu kon e be fa so ene me kan mensa na nso wo kan wonsa ibi ene we besi na de nyinsen sa ebe ha adwen misro amwako misro right ti de wo kan se bi tu nyinsen yitum sa ne na ade asumdwe beba ati na miske na de mi wi ami nidi no so tete ha ba me bi na wo de akwa se na sika na wai tiwa wo se san na fiye se wa ko mi tete ura ati saha tete ifu ko ni shishe yi ye hwe me bia nsi bi se nyinsen na betete mu ntoma nyinsen na emme bi so ye tiase fo ni ben kasa tintin no fu so mpa mu da itu ni saya gua na ada itu lebih tu Daswa mai Ni pa ni o nyon tu kwale manam wonya hoda na me na ale ene hoda so na gwabontin o wo kire mu se me kire mu se kohwe ukunu ade wo ye ho abonti wo enya agro ado no bi kwa na debi ono bi ko sika mantim nya ho sama mo ka betwe na ba ale de na ko ade ukunu je no nim se ukunu oni modo di sa empona ukunu twin gwati no be kana nanom se wani hu a ahwa boja begu ale so se me sei ade ukunu eye na bonti wo empona wo twe no me be ya musa wani me hoya me yoko brebo what so be jina pa na e kwa fo so no ne kasa no asa ye so mo ko den me
Amako twempra. Wo twempra di mu woden. Amako simachi. E ma okra. Hey! Na se mani wo sutira. E bi na what na wo sky dey. Adwaranka. Tasi beji wo sutire na woda ho so. Ya komani chirimu. Chiro kwa benti ase ni bida. Atasa asema wo kan ano de o. Wo chiri se no kwasam na wo ka chire mi. Min twakoti sam je muda. Me kana kura na chire wo. Me tu mila me chire sie. Maka bida. Me na nam jo koro no. Me hu bi wo no hoda. E na de kan na me hu me beji wo sutire se beya obada ho so. That's what it. That's name of Miss Row, and Tim. A moment. No more things others. So, woman, did I say, as a what home you? Every day, what cars, some Cacassia, and a man, no one does a young cantina. So we can't draw on into some of a pim the bois. Oh, who the becker. A woman saying, oh, you know, smashing at the winning. Swung. Miss Row, Mimi did it, a bemoir, and what? A banner, sir. E da for me hu de nya me ntime kan kire wo mate wo de me ka kwai e shobo mate me na mu de bisiro mo me di o me ma da sam shobo ati ne me so da se pa e de mesire ko ni e ne ya hwe won so yo ne mu seden piao amwako etime da so pa de bonya ndiayo you know dia bone be na mda pese mi you know dia na betim dia da wase acha se ateti no hawa na wo de me fem aguso ade me fem se ka medwendwene broso eye honhom eti ni suete pentenkwa enya akoma yale wo yak ma wo nkwase wo nyesa kama wo fun ama wo be ya yifun ama wo prafa baase meboa Sese say wo alete o twin promise me twempa dan so ade na e ba osu o twin na o mecha na se won twin me twempa wo wachi me pa ton ani wa me fa du me be sana press at on twin promise on twin promise se ma me fa du me twempa bi o tinya kan tuma din se on twin promise dan so how do you tell me na se for the wo ko fa no we tam na se for ko fa o da be na o ka bi e hu se owo hoi o ka ni bre owo ka ni bre san so so de me se kan dwa nanka na me ma wonya sa akonya no bebre benya na se dia de na wo kire to ofia na ma mpne so ma wo no na se dia na na se mi so wo che bo beti me se de bodua ka tam so wo me fa kan so me ka se nche bia o na to renche mu yeto asema ba na se wo busa na de ntam so fantam to baby na me amento me boase na me nchirichiri mu se enti sa na empo bia na me ni obi eni gina baby di nkomo anase me ni obi na echia ene bi obi eni atwa me so a na se nipa na kana no ntum na so obedi konkonsa wo se wo kuno se ye nokura na se nye nokura se ntam entam de ne sei no me kuso me bisa we wo nka hwe me fa tam ne mo so enti sa me nim nipa ko wan na be kan sa asem kire wo de patro se bita faje minti me nyin me trofo disa de me basa me kama otu ma sa wo se enti sa mate le mo sa ti sa aka hu se wo kan tangwam na mkura pigi a wodo be ba na se kokokokoko ba be si manim ha bala ba wo be ji me so ni bi abra ni me se wo be ji medi se ti sa wo be ji medi sa ada to ko be she ada shama fo Ago. Radili. So Arade. Na Pale pa kunya mawe.
Bibei. So na to say. Ah, no madu. Now so what to say? Na no madu no so me ho ye. Na no pe de ho ye de. You don't be sick of Caribbean. Sa. Eh. Na mi nua ba we. Ah, it's na mo. We pie. Ikuchini. O ba ne si wonu abedi. So ah. Anabe. We dem de ani gi sam na mo. Eh sa. Eni bo mi mo e. Me nyu we bi am pese na wale no. Eh. Sa. Ani. Na wakoye mi so wapɛ kupe yi de. Mintimi mfa me penye bibia. Osembe bo amane. Esemle ne so a makugya me. Esemo ya amane ne amane bi o mu bia. Ah, me se futu me tuwe. Ese, wo bi sha hodada. Sasa na oni feri be ka se wo ya meto gwa bo no. Na ni nasi bi so nti wo yi yare se o to abo. Se wo nya bi esie. Na obaba ya. Safua. Odu kuruba no. Mi bey. Oni swadi afa. Sa. Eye. Wa ya die. Ukoi ade se wale no. Ye, mo sei na mo kodwa, se ye mane mo no. Woni mo dwem. So woni dwem. Ah, me ni dwem papa. So wa mo misa wo se. Gumi an unche dante no hasem boni bia. Safua, mi nemu nyina mente no hasem boni bia da. Wo ya kola pa. Wo bre no hase wo jo, wo buade. Wo ya dio, arade. Anyway there. Na no ya adom. Na wa ho bo asoma. Me bo papa keto amane. Nya kwose na wale ama wo. Wo ya de. Mate. Wo ya de ni dwum. Sewani. Adade. Oh. Bibei. Mami. Hey, Adade. Ah, bon, le nyambene. Le nyambene. Ibi si so ankabe. Na uvina la. Hey, oba ya che. Ah, mi ko treo. Etre. Ah, mi yonku bi yare. Ana mi ko sa. Yonku bi yare wo kwa wankra. Wankra wo fitin ya kwi na ko. Wankra me. Wa chini. Mami, enkomo be na mudi na mani agisa. Me say. Ah. Me bana samuni de na aba. Asa enkomo be na mudi. Biansi. De bi na mudi enkomo na mo se de musisi na de bibi o. Na umu minje. Me hu ache. Na mabefie na me besama. Se me wose me manage. Ka hu se oni aba ni mi kokko ai ba besime. Mate. Agro ye ba ofie. Oso bo nkontina kusia no. Ha? Bibi ni asa obete. Nintam so na aba ntam. So, se mon kan tira me. Net. Ade ko sensu ne ye ne blante. Ah, me de ma bro. De we kwadu foro do. De wo chichichichim no we se babadua. Ma ba na aduane na biyo me kwa ba nko. Kanwe. Ni aba me ka tira senke ne. Oni se no tu ku. On se akina me tika. Mpesi bibia wie pe ya wie. Ne se bi atumi. Ono anka sande. Obedam hu de yi do. Bibia be Waka masini shikami kanse no ahubwa ne shima. Ma bo pa keto amande ne kese. Yakoje wale na mo. Makiwai. Oh, aya. Oba ka sense me se me yade aba. Mate. Safua. Wasam de bi ka chiro. Nti. On se eno nanti kakre. Ahwe usuban. Ene se ne wo nanti wo ya wade wo yo bibi afa. Meni aje ho. Yes. Tisi ya me pese. Me pe wale. Na yetna. Ni bobla so wali ni ku. How are you? Me. Me pacho. Eni mini ya wale ya hunkumu. Isro. Hey.
Debi menkasa. Debi. Minye imagine some wale. Safwa. Adadi ni suwe no. Minim sa adadi. Mpesa unimi bedia wa yonko. Nana namne namne sese. Acho. Me pacho me awariye. Me ni yonko. Safwa. Ha. Ha? Safwa ade. Sese. Ade ni nana no mata homa. Me ni wa popo ifiti ase. Afa ye du emra. De me pa me ba benye be boa me aboa wo. Aboa ye nyina ye daache no. Wo se wonye biu. Aboa wo ne ho adaache. Asam na wo kanadu sei. Wo te ase sei. Aboa wo ne ho adaache. Ninu mi ni daache. Aho. Wo piapia me amama kwa wale wo yonko adade no. Me kwa wale wo yonko adade ni wie a. Me ne wo daache na we. Me ne wo daache we. Safwa me ne waka asem we mfiti ase. Se ye fa kwan bi so. Na wo ware ni wie a. Na afi ya dia wo se ye nsaka ne nsaka. Wo betimi agya na wore. Ni paso da. Wo betimi adakura no wawu. Hwehwe asem bia wo keka. Si asem bia wo keka. Ah do se me nya kwala ma wo. Me nya kwala e ma. Wo ti dia me ka kire ono. Wo dada me na wapia me se na de makwa kotum. Me tum wi a na waka che me se wa kire me nyansa o. Safwa me no ka asem. Me ne wo ni daache. Se wo ma me wale wo yonko ni wi a. Ye ni daache. Safwa se me na wo kaka ni. Dabi e keka sa asem na wo ka no. Hwe. Aho, ade no wo sha ase nyina me ka kire wo. Safwa. Nande na me no twetwe nkomo na se de wo muri. Ade. Na me muna se. Asem na wo ka no ka se e bete wo ho. Be ma me ne wo te wa. Me ne wo twempana me do wa. Me pese wo ware me. Na wo pese chinchina me wo dada me a se me nkodo wo yonko. Na wo ka se adwuma ketwa. Me di se me yes ade no se wunimu a. Safwa. Ye wo kan nyina no mete wase. Na de wo so hunu se me ni umi no asetina yete. Ade chi ade sen bia ye ni mo ani nyini kom. Wote ase me ena me yonko no. Ena me nim epo bia me boa. Ye benya bibi na me ni umi ni ade abo ye brada ache. Enti na me se tu sa na mo no. Ema me ni umi no. Na de be fie chire beba ne de. Me mo hu de wo. Ada wo ma me sere. Enye wo sreme. Wo ka sa wo sreme asa ade bia ye kan say ya na wo ye. We akoma mu asem o. Akoma mu asem. Na nipa me mpe no. O so se me nya na me mpe no. Me nya na me mpe no. Na wo na wonnim adekudie nti a wo yes a ne obenya firim. Ana ne o ma me hunu adekudie de obenya firim. E de na wo je. Wonnim se ni nya bibi emfansi wuda. Na we no metwa emura kata so. Se wo de bomondia ne ma adade enno keke. Mane no fa kwan bi so mane no. Do wia asem no ma hihye. So nya do wia de to aso no. Me mo hu de wo. Mesrew. E ma me sensi for mo sade o yi. Me den sa me yes ade na Mesrew. You know your ba. Wo fe fa kwan bi so. No se de me di kankan. O do wia afi de to aso e wo akire wo de me se me pa me nyu mi enu da ache no. Ma boy ni akire. Mesrew. Odaroma mentwema no mo fa. Me din ade na wo hye me se menye no. Me din me san so nte ase. Safwa. Me nte ase. Ena se wo ye na edu a me mabia de bi so ani akire. Safwa. Me ka se me hye wo da. Mesrew. Fi wa komam. Do a wo so do me na fa ye na me ni mi enu da ache enye kese. Mesrew. Ati. O de wa kan mate. Safwa. Sanya masi na ya. Na so hye no so sanya me pe na me de yes ade no. Eye wo na wo hye me. Ese menye. Safwa. Safwa. Se me ka akire na wo hu se eye wo na wo hye me. Enye me mfiri me pemu na me de ye. Me nko aka menye. Esan se wo na wo da makoma so wo yonko no me ka na nye hwe. Safwa. Minnim sa.
de wakan kura wo so wate no kura na na no onhyira safo ati safo baabi a yɛduru no me ntu saa na mo ne bio me nyɛ adwuma no asi safo wonti me si adwuma no asi safo wonti mani nsi saa adenti na asi adenti na wo adwuma no asi wa bra de wo se minya no minyae na wo ma me nsa asi pɔ made ansa wo dwene wo me ne mienu na me ni mienu na me wale wo yonko na wo ni mienu no ekɔhene wo ni mienu na ekɔhene sɛ ma wale wo yonko adade na wo ni mienu da akye ne we ti na me ka kyerɛ sɛ me ma me ntsena wo na wo fa wadwene me sisi me wo fa wadwene me sisi me na wo wi a wabɛka kyerɛ me sei menyɛ baabi adwuma na du na asi menyɛ bio saa na mo no mentu bio menyɛ enti fa hyɛ wadwene me no wo koda wo didi bia na wo ne wasama di na saa ansa wo ya na ma yɛ di na wo fi sɛ wo dɔdɔ me bɔ me no do sɛ me se menyɛ bio me menyɛ me ɛna etie dia me ka nyɛ saa metie tiem hwɛ wo ka sɛ wadwene so kyɛ wo bia boa me ne wo ne so bo ade we hu po ifija sɛ wanti ase me se menyɛ wanti ase menyɛ esan sɛ me ware wo yɔnko ne wi a wo bɛfa wo adi saa me ma wo nkɔgye de wo hwehwɛ wo nsanka wo daache me no me daache na ba me daache na we akɔdi obi hɔ anya adwuma yɛ gyae asɛm no yɛnsi ne wa ha ya mentu saa na mo no bi wote da me ka kyɛ no enhyia me ne me ni saa nkɔmɔ no bi o me mpɛ saa safo hwɛ safo jai aboda safo me sɛ si